Ena semono matu din se hwan ena yehwe no esua no. Hwan ena yehwe no esua no. Ebra yabeye ekristofo. Amen. Abraba ye boyi ani Kristo akiridi a yedie. Eyese onipa bia wo ho a utimi enya wo bia esese utimi ehwe no esua no. Sɛdeɛ osi bɔ ne bra, sɛdeɛ osi kasa, sɛdeɛ osi didi, sɛnea osi edi ne dwumadie bi fa. Ewiase nkwa na wieye yi adesua entimi entwamu da. Ewiase nkwa na wieye yi sɛdeɛ Onyankopɔn asi ahyehye ewiase ene ɛho dwumadie no enkɔ na wieye da. Ebekwa wieye a agye sɛ atemuda aduru hɔ. Na Kristo Yesu a yabe di na chie no mepamocha wo ya medi na chikwa e wo senti a ofre yai me se enkoma mini wudie ne eye simple hwan anodofo a mini wahia o hwe no esua no brofo ne beka say who is your role model anameboa. Amen. Sister Faith, God bless you. Who is your role model? Why now Shenisiano? Why now Pekeno? Amen. Obia wonia Oshenisiano. Dinansen kurano. Ibinum Eshasya se omo peke asofu binum lifestyle. Or dress it is a soft one. Or cassette is a soft one. Amen. Obia Juntunia, your friend who look alike. Or tojum to say ni pass mercy. Or tojum to say ni pass mercy. Or dress it to say ni pass mercy. Because and saying, the legend. Didier, you rather the lumba, rather than a crane see. A brow will free mono. Media no se hunu se obi address te se wo no a se de didie ne dress te obo ne ti wo yi ne lalas ne nante na wo hwe owura n'anima ene se de wo si ye ne niam fa se wunye obi a unim dade lumba obeka se onu ani de bibia sen ya wasua no seri wosi tojom ani seri wosi ya ne niam fa eyese wo ho a obepiki wo bi lifestyle na wo de aka wo de ho eye pa nanso bisa ho se enipa no a o piki ne lifestyle na wasua no so sha nipa no ya wo peke no ugina Kristo agire ne mu ana. Amen. Enipa no a usua na brabo usua ne neyoe na wa peke bi e de aka wo de wan na se wo bobra no sede nipa kro enso live in life and I say ugusu live in life no so se nipa kro no na brabo no
egyina Kristo mu ana. De bia no ya me ka say this world has been divided into two. Sase na da kakra ni wiase we no e divide mienu. Efa gyina Kristo agyinam. Ena efa nsusu gyina bonsam agyinam eye wiase. Enti medofo amene wo hia. Hwan ana wo hwe nusua no? De wo hwe no apeke na namon ene na brabo a usua no so. Wo ye Kristo suani a ogyina Kristo agyinam. Anase ogyina wiase agyinam. Enipa bebrebe asua abrabo bia eye wiase emudi a Kristo ensa enhyase ana omudi abeka o mabrabo ho a omo egusu a omo namu yawu obi ba wiase a adwene no ene akoma no eye empty intintete ya awofo no de be ma abofra no ene wo mo a abofra no ne wo be hya ase agoro ene ba bia obedi agoro akono na wa hya ase apeki suba bi na be ye habit na be kana brabo ho edi se sana montuo no ankofa Kristo peso na koye ewiase asuade bi na se ehu anigye betena nipakuro mu pe na setan na brabo nyina no na koye brabo ne ene wiase mu niema bi a enye akiridi no odi eti odofo eya sembisa na yesade di ehon komatu ehofo efrise bebre abraba sei ni nyina gina nkrofo bi a wapeke wo mabrabo a wone wo mo enam ebi abrabo ayeye egina wo mo a wode ne ho akobo wo mo apeke wo mu su baabi ya wone wo mo enam na tronsam ka asem bi ewo 1 Corinthians chapter 11 verse number 1. Who is your role model? Yenti ne wachro. O say mon hweme ensua me sadie menso mehwe Kristo esua no. Amen. Tienkomoni you. 1 Corinthians chapter 11 verse number 1. Me kan brofo no kakra. Na se me kan brofo na che. 1 Corinthians chapter 11 verse number 1. What say? I am so glad that you always keep me in Ever again. 1 Corinthians chapter 11 verse number 1. First Corinthians 11:1. I'm the brofwe there be and you win a mepe. Pesa me kind English no. We no omuya no ma yi bi afirim. And the Bible raba omuya no yi bi firim sa. 1 Corinthians chapter 11 verse number 1. What say? Imitate me, then just I imitate Christ. Brofunu modu.
imitate me, just I imitate Christ. Monhwɛ me ensua me. Sɛnea mehwɛ Yesu Kristo yɛ deɛ bɛyi. Esua no. And you should imitate me, just I imitate Christ. Monhwɛ me nsua me sɛnea mehwɛ Yesu Kristo esua no. Adɔfonom, kasa wei yɛ kasa a yɛ nana Paul ɛde stamp wa tim so a ɔde kyerɛ menum mienu ɛbrɛ a yɛbɛyɛ agyidifoɔ ɛne akristofoɔ yi. Twɔnsɛm se yɛnhwɛ ɔno nsua no sɛnea ɔhwɛ Yesu Kristo esua no. Amen. Ɛyɛ sɛ abraba a yɛbɔ no wohwɛ wɔ bi ɛpeke no na wotimi de tua na mɔn. Very important. Every say ya ne yɛkakasa bi sɛ pani deɛ obi anyɛ bi da, but abɔfra deɛ obi ayɛ bi pɛn. Ɛdi sɛ panimu bi adi kan wɔ abrabom na afei na wɔba a otumi de na abrabɔ tuufo na wapeke. Every say watara hɔ na wapeke na aboa wo. Amen. Saa na yɛdada setena yɛtie yi ɛsɛ sɛ yɛtumi tena se din na yɛde yɛni to fam na yɛhwɛ nnipa bi abraba a ɔmo bɔ sɛnea ɔmo si toto ɔmo nneɛma fa. Yɛtumi peke keys bi efiri wɔn hɔ na etimi boa yɛn ɛmi etimi nya baabi gyina ɛwɔ Kristo anim. Paul kasa kyerɛ yɛn sɛ yɛnhwɛ ɔno yɛnhwɛ no n'abrabɔ sɛdeɛ wɔsi di ne dwuma fa, sɛdeɛ wɔsi yɛ awurade adwuma fa. Wɔsi yɛnhwɛ no nsua no sɛdeɛ ɔno no hwɛ Yesu Kristo sua no nti Paul hwɛ sɛdeɛ na Kristo bɔ ne bra ana wapeke ana wɔn nso de kɔ ana wɔtu yɛfo wɔ ho. Nipa akyɛw yɛwɔ life yi so maame yɛabɛgye Yesu Kristo adi o. Hwan ɛna wohwɛ no a wosua no? Hwan na wosua no sisi a? Abraba a wobu yi hwan na wosua no? Bra mene wɔhyia wɔ life yi so no hwan ɛna wohwɛ no sua no? Who is your role model? Hwan na wohwɛ no sua no? Hwan na wode wo ho akɔbɔ no a o picking a life? Yesu Kristo ɛna yɛde ɛho abata no anaasɛ yɛde ɛho akɔbata ayɔnkuo bi anaasɛ yɛde ɛho abata wiase. Kyerɛ me wo yɔnko na menkyerɛ wo ne suban no ɛyɛ adwuma wo. Nea wode wo ho bɛbɔ no nea wone ne bɛnante nea wobɛsua no esu a nipa kuro kura sɛdeɛ ɔyɛ ne nneɛma fa sɛ onyina Kristo agyina mu a honhom a elidi no anaasɛ tumi a ɛwɔ ne nkyɛn a ɔde nam no ebi ɛna woba bɛtena. Yes, a transfer na aba wo nkyɛn. Paul sɛ yɛnhwɛ ne nsua no sɛdeɛ ɔhwɛ Yesu Kristo
sua no ɛna nwumbere yi bibisa sɛ hwan ɛna me dɔfo me no mienu yɛhwɛ ne sua no hwan na wohwɛ ne sua no na nipa no a mepakyɛ wo hwɛ na brabɔ asua yi enti so ɛbɛwie yie deɛ obi atimi atu kwan bɛrima atimi atu kwai obi a bɛrima o watimi atu kwai ɔkɔɔyɛ a ɔde ne ho akɔtoto enipa bi ho bra radia bie kwa ama wo atimi atu kwai a ukoduru ya wo de ho akɔtoto enipa bi omu kurom hɔ a wɔn akyi no wɔn mfa hwe ho ɔmfa hwe ho ana so akyi nyɛ ana busua gya padeɛ bi ana obi kakra no watimi afura mu anu akwakoduru ya ɔde no akɔbɔ nipa bi no wɔpeke jezi mabrabɔ ko bibini ya wakyi nyɛ wɔbusua mu ɔdene akom wɔ fie akom tumi wɔ fie abrabɔ no nkɔyie o maame te akurase onua bi enema mfa awurade abie kwai ɛde watu kwai a hwɛ wɔn a wɔde wɔn ho akɔbɔ wɔn a usua wɔn mabrabɔ sua wɔn mabrabɔ ɔn sɛ wɔn a de wɔn kɔbɔ wɔn yi kristo honhom nti omunti omusuba ne bia betena mu omusubai ibia betena mu kane na timi kɔ adwuma ɛpɔn otimi beduru fie abro so kura no nonson ne fa anase opɔn ya wani kyire fie enso wɔn a hyɛ asɛ sɛ wɔn ɔmo nante a osua wɔn mabrabɔ a ɛyɛ akohwibra no enei utimi pie opɔ adwuma a untimi mafie na de akyew waya ama sesei adwuma ekita wo ɛyɛ firi wonsa brother mepakyɛw menam kristo asɛm so tuufo ate sɛ wa ama wani ama ho so na wachi nyei wani mu nyei na yi wadwen sɛ woni enipa bi a wɔn no ewiase nyame afira wɔn mani ebe nante no apeke wɔn mo a wobɛsɛ wankasa wabrabɔ you will destroy your own life obi nim nsanom ensa wie nsa bro onim sɛdeɛ even kura no onim nom dem ka so de ase nanso wɔn mo de wɔn ho akɔbɔ no no nti hyase a onom ne kakra ise ɛfa wo ba wo bra ɛpeke wo ɛfa wo ba sɛ wa mo ani ama ho so na wan sakra wadwen na wa ma Yesu Kristo nkyɛe a wɔn a wosua wɔn abrabɔ a enye Kristo mabrabɔ papa no ensa wie honhom ba betena mu na efra wo mogya awie a afei adwuma a wo yɛ no sika kakra wa hyase a wo save no afei na ani bi kasa kyerɛ wo sɛ fesika no kɔwensa afei bɛda kakra no na wo bro na wo daga tem na wo bro na nkrofo yi wo sika na wo bro na mobile phone yera afei animonyam a ekita wo a akwantuom wo owo Ghana ha ekita wo no na ahyase na efiri wo nsa Paul say yɛnhwɛ ne nsua no sɛnea ɔno no hwɛ Yesu Kristo yɛ de bayi esua no obi timi hyɛ dɛm ompie as wo sua obi wɔ media so me say nipa na ma me sister wo hwɛ ne picking in life no wɔ yɛ godly person
osuro Nyankopɔn osuro Awurade amen esamenu mienu se yebe piki obi kura sua no a yensua obi a ogina Kristo aginam okita Kristo ahyediem Kristo asɛm wɔ ne nkyɛe Kristo hu suro ene ne teɛ obi timi sakra na wakɔ asɔre foforo ɔkɔ asɔre mu no de no akɔbɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn no yɛfrɛ mo bɛhwɛ adefoɔ ɛwɔ asafonim yɛ onipa bebree hɔ no mu a nyɛ nkwagye nti no mu ɔmo te asɔre fie ho there are a lot of people in the presence of the Lord. Their mission is not about seeking for salvation. They are there for a different agenda. So if you mistakenly be with them in a friendship way, they will destroy your life. Ome se wankasa wabrabo. Eti enemonyam kwan bi a Kristo ede wonam so kakra no. Woni be ba ho so no na wamane afom. Hallelujah. Enti Paul transidi hunu se ebra na onya mehunu Kristo no osuasua abrabo bia enya na osuso se eno ni nyamesom pa edini beduru baabie ɔde no kɔtoto asɔfo mpanimfoɔ bi ɛna ɔpeke wɔn life okura tete abakohyɛ mu ana ɔyɛ nneɛma a wɔpɛ eti Paul transi hunu sɛ wɔde ne ho to nipa bi so na sɛ wɔpeke nipa abraba a enipa ebetumi ama ne nsa asi fam nti saa na ɛteɛ deɛ a wɔde nipa esu ɛne nipa abrabɔ no mu niyɛ nyinaa no obegya ne nyinaa gu hɔ na wapeke the life of Christ Jesus ɛde anante obepeke the life of Christ Jesus ɛde anante we say Paul hunu sɛ onipa nyɛ pɛ na deɛ ɔyɛ pɛ no wɔne Yesu Kristo etu ɔbɛhwɛ Yesu Kristo no wasua no amen edi ɛna nwumere yi Yesu Kristo asɛm na mpɔro so etu yɛfo aka kyerɛ yɛn sɛ yɛnhwɛ wɔno Paul nsua no me deɛ menka sɛ kɔhwɛ Paul kura sua no hwɛ Yesu Kristo ne sua ɛtɔda yes yɛwɔ men of God and as a woman of God wɔ hɔ a and as a nipa bebree wɔ hɔ no mu a wɔn abrabɔ no obetimi a hwɛ wɔn din woyɛ abranti a wasi soɔ obetimi atrase din astadi obi ya sadi pakron n'ani da hɔ yɛ nipa bebree hɔ no masa ɔmani da hɔ ɔmani da hɔ ɔmoto ɔmo bo ase wɔ abrabom wɔnim economics bɔ bo okura baabi a woyɛ adwuma koraa no so that as woyɛ abranti baabi a woyɛ adwuma no yɛ nipa bi hɔ no ma okɔ adwuma mo no no sɛ abranti yi wɔnyɛ basabasa wɔnyɛ masɛm n'ani da hɔ ɔtoto ne bibia pɛpɛpɛ nti obetumi study nipa ne saa betumi study nipa ne saa aba papa bi a wɔ ne nkyɛn no obetumi apeke na wo de aka wo de ho atumi akɔ anim wɔ abrabom sanso na baba wa so the same thing obetumi ahwɛ a study saa hunu sɛ no this kind of lady we nipa soronko nti saa na tie de a mahu sɛ me ba adwuma mu yi ababa wa yi wɔnyɛ namfosɛm ababa wa yi odidi nsekuro ababa wa yi na ho siesie kura yɛ Kristo mu afade papa ne komodi yɛ different ɛne mɛhwɛ na brabo mɛhwia ɛgye sɛ sɛ nipa koro na wo peke no o peke no wɔ Kristo kwa so ayawra wo sɛm o enei
obi ti Kristo nase epiki wiase ni abrabo obi ti Kristo nase pa ti awurade fie he na wo sua wiase ni abrabo na me pa wo chew wo de sa sua wei abebata wa abrabo huin so nipa no a o peke ne na abrabo wiase fam no wonim honhom a edi na chie ana tumi a ewo ne nche ya na who is your role model? Why not minu mienu ye hwe ne sua no? Why ye hwe ne sua no? Medofo obi abrabo betimi asi ne ye a ewo de opiki no o. Obi abrabo betimi asai a ewo de opiki no o. Obi kura timi nya honhom spirit ye kan say honhom attack, spiritual attack. Yes. Oba bia nya yare wo ne yafurum awon bone tumi abeware ni nyina anya bibia wo bu odmo kopiki wo be life. Wakosua afade bi hwe asemasi amene ni hyiaye sede na wasi ahya atade na furum gu hoi de na ne kala na si atoso na furum gu de ene mesua bi ampa ade beche no nso akoto atade a na furum nyina gu no de ahye na ode nam kejeti abonten so ode nam krofo ani so eni so ahade ye wani bone ewo ho jinani baba no so no na yafuna awurade nsa da so a enka enmonyam mma na efiri mu aba no suanti suatranti enibrenti ompre na seta so nti na ahobone de omo nsa to yafuno ne so orofo hwan na hwe ne sua no eti osomafo Paul enam Kristo asam so utuyefo kasa kire yen se ebetumi a yenhwe ne nsua no sede ohwe Yesu Kristo esua no obi ekosua na danfo samene wo hyewi wa picking a life obi etimi asua obi samene wa be true man of God obi etimi asua obi samene wanya baby agina wo Kristo nya baby agina wo Kristo emema nyesum ye ena de aye ne de oh sister sisterhood would be join ye be boa sisterhood wo be join ya wo bibia be ye successful ntimen ha ho jabe ma no me ja ye ense meti wodi sister Kate me sro me ti ho ma me Fabra na so ha tienio me ye yenye na maye okay ampa wasiampo na wadi akire saa na wadi akire saa na wakotie nipa kora asem na damfo asem na wakosua no premai na nemonyam bia owo ene akonya kese a enka Yesu Kristo enam na asem so bebie kwa ama no namfo guronti na sa nemonyam ni nyina na bono etoda ya na nkenye bonsam na ti baabi na wo ha nipa dwenu etoda ya brabo mu felu ani nyina no obu ho no ma ne de ne ye wo mu okopeke wo life akosua enkana brabo akopeke afiri baabi namfo ne nam na damfo mpadwuma nipa one ne koba na damfo ne mpɛbrɛ ana so do ho akɔbɔ no yi eti wodu ho akɔbɔ no yi enti akwadworo no bi honhom ne bi metena mu akwadworo honhom ne bi ba betena mu nti ebrɛ sɛ nka akɔkɔ yɛ adwuma no isan sɛ oyonko a wone ne nam obo premai na nani gye akesesem ene afɛfɛde ho nti no na ɛho akɔno abɛwura mu na so wapeke wani bɛba ho so no na wabrabɔ no na esinita sete sɛ ewira bi a yetwa to atwene a anadua bi a yetwa to ho a awia ekusa na habai na obi bia hyase esenke
Ojinini ya me pacho me ni wahia. Paul say yanhwe ni nsua no sɛdeɛ ɔhwɛ Yesu Kristo esua no. Hwan na ne nenam? Hwan futuo na wogye? Yɛhyia mu hwan na ne nenam? Na hwan na wosua na brabɔ? Yesu Kristo ana yɛsua no anase wiase ene yɛsua wiase ma brabɔ bi enye. Osofo a wudi na chie ono na wusua no anasa sof maame bi na wusua no na so nipa no a wo peke ne life a one ne nam no wogina Kristo agina mu ana obi timi ba Kristo mu wodi ne gidie nyina be hye Kristo mu ya na na monto bia wotu ne Kristo bia ye pepepepe wotumi so obo na omoden obewura Kristo mu wie ya na ode ho abebo namfo bi tikane anan ko timi ekodu asori fie bese no before nonkono no afi wo mo de wo mkɔbɔ mu a osua wo mu nti otimi kɔ asɔre bia bese du baako obi de no akɔbɔ nipa bi apeki nipa bi abrabɔ emene wa bɛ krɔmfo obi de no akɔbɔ nipa bi apeki wo ma abrabɔ esua wo mo ene wa bɛ kontomponi oturuni ni nadani obi de no akɔbɔ obi apeki obi amenei kyese nokura esese nko gina mu no okura mu no ene ahwe ase awurade dɔye yo ene wonam na asɛm so etuyefo ane wo se yenhwɛ no ensua no akwa remember say ayimu yi move bi Kumasi yonko pachoka za movie no Kumasi yonko we would fi stars na no mu wo mu no se na ayi se jako wo mu se obia na mama jako na nama wo omodoso ejabrenya mu nyina very good ejabrenya mu nyina wo ejabrenya na ware I think say na nama enna ba ku bi se Silvio se hwan ono so yɛwɛmfo a wabe ha dai Sevia Boga yes Sevia Boga anu abetena Kumase bantema fikesiem opefia esesa bantema ene Ashtown the same movie nem so mu yi ni Ashtown no mu yi sa movie no ene bantema wo hwɛ sa fie no mu yi mu no Kumase yonko na wiemfo a yatete ne fie abusuam ebunye ene wanya no munyamfo a odono ane wone ne ti Kumase fie obia wone daye a obia bɔ ne bra na ma movie no mu oyi na ye premier na watimi aya befa Sylvia yonko amo ahyase ebisebisa no na wade mu nsɛm akɔ humabɔ na setena ehwa ni kunu hwe no enafa mu nyina na owia no bisa the movie mu no de koba ya ne se na nama etimi convince Sylvia ema o hyase edan suban fufuro bi adi a enye efise ye di ka de agura na adwenem se enye gya wo ho ema wu kunu emfa wo nye se abawa ewa wade na se nti wo kire no Kumase awade emu enitie nti obi akane nanka ni kunu yi twobmo ne to ho a oye aduane edisi wo empo sanso a onu ankasa timi bokonomis edisika ne bi soso anase wotimi ye sika no so aduane si wo no edu ba bia fe de aduane kura no omfansi table so bem ma be fira adwuma beba no ne nsuo ne si aduane ni ho adofonom enye nipa nyina na epe ya brabo yi o enye nipa nyina na pese ye tena Kristo na ase o enye nipa nyina na sese opese wodwuma na wo ye ne koso o enye nipa nyina na mepa akyɛw enemonyam na ekita wo no na ne gye hu o ye onipa bi wo ho a wo mo no ɔsɛyɛ honhom ati omunti adepa wo nkyɛ ya obɛbɔ moden sɛ wo ebefiri wo nsa
enti enye obia nso na firi Kristo eno enye obia na firi Nyankopɔn enye obia na honhom kronkron atine mu enti ya hia mu se obesua wo bi akwai ene na bra ba kameka se hwehwe Yesu Kristo na pick in life se nipa nipa timi dane hallelujah nipa timi dane enti osomafo Paul efa Yesu Kristo adamo so ana wotu yefo se yanhwe sane ono bo ne bra no se de wo hwe Yesu Kristo de a ono so apeke no yanhwe se bi ne yanyo ene ho asem te sei we ne nkomo kakra meni adofunum edi yemisa ho wan ena oye ye role model wan ena ye hwe ne sua no na nipa na ye sua no na bra bote sei wogina Kristo aginam anase wogina wiase aginam amen wose monhwe mensua me sania me hwe Yesu Kristo esua no monhwe mensua me sadia me hwe Yesu Kristo esua no hwe sania wo masa ne bra dwuma na wo ye serious na brantia won so what start ya brabo. Look at how seriousness your master is. Obi ya brantie won checking kwa sawo. Nwan say wonenam wo saa won sua biribi. Na de na wo sua no, sua kwa trenim, sua kwa papayem, sua kwa ade eyem ne nyam nimdie boro so na timi aboa wo. Etimi aboa wo. Enipa bia kwan ye o, obetimi apeke. Enipa bia kwan so nye opeke a emwa wo. Okan abakosem a ehemfu bebrebe ba ya wonum abrabo mbeboye ewa ahenie mu no amfata Kristo enti awurade tutu omu nyina firi wonum akonwa so ekɔwi ase na wɔn mma ne wɔn mbedidi wɔn ade nyina asa ne nam wɔn akwa so awurade twetwa omu nyina nkwa na so ɔsɛ wɔn mu nyina wɔn ahenie ba kokura nyina wɔn wɔn ahenie ba kokura nyina adentia efisɛ ɔma nsua Kristo akwai amfa so ɔma nsua Kristo akwai amfa so obowuro obi abusuam na ahwɛ sɛ de na busua nyina so abusua wo firim ne nyina so te a utim sɛ eniema nya bete na wo show maame pa wo de show maame o maame o do ba wiase hwɛ bloodline no o maame o do ba wiase hwɛ bloodline o maame eye wo nana bema wane ne tenaye wantima anye ne ho ade ena bema no wuye o maame nuanom nyina nso aware afamu no eno nso saa na ekokoyeye o maame adi prema asam ni wiase kuhwibra saa ani niema bi saa ni kunu ntimi anye ne ho ade ana ode ne nam ho saa ma o maame so tiase oso wo wuo wankasa wonim de awie ne kokoye abraba o maame boy ya emwa me pacho bebre amfa nu monyam amma no minu aba on se sa na monu abi na nam so enu abi na wonam so wokura no yaka bakosem bi a kire wo busuanim yester woda so nam sa cha anene so woda so nam sa cha anene so
Yɛde efie deɛ yɛde yɛwɔ memo na branteɛ nso ne wɔfa bi a wɔte efie hɔ a ne nkɔkora bom ne sirositeɛ no atutura asɛm wɔ ne mu amana gye din bɔne no afei na branteɛ a wasi soɔ wɔno nso esua saa wɔfa na brabɔ opeke wo wɔfa life wɔfa maasɛm oyeye ɛna wusua wɔfa azan enema a wɔyeye ɛne na pɛ sɛ osua amen yɛfifiri abusua a emu nyem ɛna Yesu Kristo ato nsa ɛde afrɛ yɛn sɛ yɛmmra daa ne munyam a wasiesie a wɔde yɛn ɛkɔ ne nkyɛn ebere a edi akyire mu so opie pɛ wɔde ɛbɛkɔ nsa saa ne munyam wei ayi ne ho adi ɛwɔ yɛabrabɔ mu a yɛnhwɛ ebinom sube mu yi na die bisɛ hwan ɛna ahwɛ ne sua no hwan na ahwɛ ne sua no ababaawa a wasi so a ukɔ school mu hwan na ahwɛ ne sua no wodi Kristo ne kɔ wura school mu ɛso ɛnɛ suban foforo bi abɛbata wo nyɛ bibia o ɔkɔpiki firi ne nam fofo nkyɛn apeki afiri enipa foforo bi nkyɛn a enye Kristo mu deɛ nanso na nwumere yi sɛ me ne omienu ɛbɛhwehwɛ Yesu Kristo ne yɛahwɛ nanam asua ɛde ɛbɛkɔ akyiri Awurade deɛ bɛgyina yi obi ne ma yɛ aka o nanso so no wapeke obi abrabɔ ayɛ ma nipa na tunofo akasa kyerɛ no ama akosua ɛsɛ ɛnɛ wosom sɛ wɔyɛ aka kyɛ sɛ woyam kura nhyew sɛ woyɛ Kristo ne na wɔyɛ aka. Who is your role model? Sɛ obi fa wiaseni abrabɔ na ɔpeke no a ɛnya deɛ sɛ wobɛnya Kristo mu nhyira sɛdeɛ ɔba de ahyehyɛ no na ɛdeɛ nti na Paul se yɛnhwɛ Kristo nsua no sɛdeɛ ɔno hwɛ Kristo no ɛdeɛ nti na ɔka sa afiri sɛ Yesu Kristo nkuto no ɔyɛ ɔnokwafoɔ no ɔtinini ya onipa hwɛ na brabɔ sua ɔwɔ abrabɔ mu anidasoɔ ɛne daakye enyinasoɔ sɛ ɔdoma nkoma asaafoɔ no ɔde no bɛkɔ nkwagyeem daakye na setena ɔnamu no nso aboa no ɛwɔ adeɛ nyinaa mu enti mesra dodo a yɛhyia nyinaa sɛ abrabɔ a yɛbɔ ne yɛmɔ nwie debia no adeɛ kye adeɛ sɛn enema foforo sia na esie enema foforo kwa na ɛkɔ soɔ enti metufo sɛ onipa bia wai wadwen sɛ obɛpeke na brabɔ bi na wasua na wayɛ bie no bɔmmɔden sɛ wobɛhwehwɛ obi a wogyina Kristo agyinam empo ka Yesu no mu direct ɛna hwɛ ne sua no fi sɛ enipa timi dane do yɛ onipa bi wɔ hɔ a ɔmaseta no ɔmabrabɔ no ɔmu nam ɛkwantene so anaasɛ ɔmu gyina Kristo agyina mu a ɔmanam ɔmu nam soɔ no ɛyɛ Kristo mu pɛpɛɛpɛ ya ɛboa nti wobɛtumi asua na wapɛke aka wo deɛ kasɛm amen kasɛm wobɛtumi apɛke ɛyɛ kasapa fam na mekan dressing mu deɛ ɛyɛ papa no wobɛtumi asua bisɛ yɛwɔ nkurɔfo bi wɔ hɔ a wɔn no sɛdeɛ Paul kaeɛ no na ɔmu gyina Kristo agyinam etu onipa bi a wafa Yesu Kristo sɛ ne kra na gye nkwa a ne suban ne yɛ ne na brabɔ yɛ pɛpɛɛpɛ no wobɛtumi apɛke anantim sɛ wantimi anya ne saa na sɛ sua foforo bia okɔkɔ piki sɛ kinkire yi na ho akɔ no bɛtena mu a ne gya yɛ no ɛyɛ den
cause ɛho akɔnɔ abɛtena mu awi ɛho akɔnɔ ɛnɛ na mehwɛ TikTok sɔfo bi a ɔkɔ Francisco aten asɔre ofiri Pentecost mu de kɔe ɛna ɔmo kɔyɛ no sɔfo ɛwɔ branch baako bi sɔfo maame Pentecost suba ne wɔ mu nti oboduku a na ɔde nwi na saa bɛtete ha ana Francisco aten asɔre nso no saa brabo no ɔmo yise uti no enwi baako kura no ɛbɛkata ho ɛbɛtete ho yise ɔde duku no bɔ ne nyina kama ɛso sɔfo maame esan sɛ ɛyɛ sua bi a wakɔ sua ɛwɔ baabi na ɛho akɔnɔ abɛtena ne mu nti ɛbrɛ a wɔne ne kunu ɛkɔ saa sɔre no mu a ɔno ne yɛ sɔfo ɔyɛ sɔfo maame no wantimi anyɛ sɛnea asɔre no nhyehyɛ si tie ti kɔ wi aseɛ no ɔma ntimi ansene asafo nim ɔmu sɛ afiri wo ɛfiri sɛ suban bi a ɛnwie pɛyɛ ɛyɛdeɛ bɛyi ɛbata ne ho ɛnam so kora ma nsafoma dodoɔ no akora gyegya asɔre no sɛ sɔfo maame ɛdrɛse a ɔde ba asɔre no ɛne nkyerɛkyerɛ a yɛkyerɛkyerɛ asɔre fie no ɛnkɔ ɛdi sɛ wosua wɔ bi na wansua nipa koro yie wɔ nokorɛ kwaa so a ɛho akɔ no bɛtena mu sɛ kinkire yi ate aka so ɛbɛdi wo nya saa ɛbɛdi w'akyi saa akɔpem berɛ a wobɛwuo wurade nkae ɛti kristo maama ne adɔfo nom ɛna nadwe a mene wahyia yi ɛyɛ nsɛm baako mmienu pɛ bi so ɛna mebobɔ so ɛde akyerɛ wo hwan ɛna wohwɛ ne sua no na nipa no a wohwɛ ne sua no so ofiri kristo anaasɛ ogyina kristo agyinam ogyina kristo agyinam obi nya azan wo ɛso nipa a wɔkɔ ne no kɔ bata no nti ɛna wabɛyɛ azan ni ɔbɛyɛ nkontomponi na nke ya bɛyɛ kristofoɔ yi ɛsɛ sɛ yɛtumi sua yesu kristo anamɔ pɛpɛpɛpɛpɛ ne ɛnam so nanso ɛnɛ mom yɛnhwɛ kristofoɔ yɛ a yɛba wiase dodoɔ no a yɛnhwɛ abraba a yɛwɔ mu yɛnhwɛ abraba a yɛwɔ mu ɛsɛ kristo ne yɛhwɛ ne sua no anaasɛ yɛhwɛ wiase James chapter 4 verse number 4 yɛntie asɛm ketewa bi hɔ menkyɛ mebɔ me nsɛm so tientia ɛnya deɛ sɛ mɛkyɛ James chapter 4 verse number 4 tie wɔsɛ awaresɛfoɔ enti munim sɛ ewiase adamfofa ɛne wɔtan onyankopɔn enti obiara a wɔpɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfoɔ no ogyina hɔ sɛ onyankopɔn tamfo amen munim sɛ obiara munim sɛ ewiase adamfofa ɛno ne wɔtan a wɔde tan onyankopɔn sɛ obi fa wiase adamfoɔ na ɔpeke wiase life deɛ wiase no ɛyɛ kɔ bɔne mu no ɛno bi no ɔbɛyɔ a Awurade asɛm sɛ wo sɛ nipa korɔ no woyɛ nyankopɔn tamfo enti the moment a onipa bi ɛbɛyɛ n'adwen sɛ ɔno n'abraba a ɔwɔ mu no ɔbɛsua ewiase na wafa wiase life ewiase abrabɔ na ɔbɛhyɛ aseɛ de anante a ɔbɛpeke ewiase life a ɔbɛhwɛ wiase na wasua no a ɔbɛyɛ wɔ nyankopɔn tamfo ɛwɔ n'ani so ɛwɔ asase so because of say wasua wiase and then nipa bebrebe apeke the life of the world yakosua ewiase abrabɔ ya enye kristo emudeɛ enye kristo pɛ enye kristo na ama kwai ewiase na produce ne ho ewiase na dia begumu ana yɛde ehu awura mu ewiase nneɛma a ɛde nipa bɛkɔ oseyim ewiase nneɛma atu sinti dua ewiase nneɛma ɛde bɔne ɛne nkekaye
enkekaye keka nipadua mawura hyehye ede nkekaye keka nipadua makeups ahodo ede nkekaye keka nipadua mabo mesh any green yellow white blue any purple ede nkekaye keka nipadua masturbation wakosua doctor bia ka chen so twetwe be ma wo ho beto ube release stress ede nkekaye ekeka nipadua egwahodo bebre edoso mintimi nkan on countable amen awusiesie bone ede nkekaye keka nipadua enti onipa bia no so obaji Yesu Kristo di se pa Ewurade na mosomafo Paul so ka kire yen se ewiase we ye corrupted area sa wo wadwen se empo ubaji nipa bia di ne wapeki se nipa kora bra ba bia na aniema kodane akobonim cause ye onipa bi wonu ma o metima pretend as if say the true men of God or women of God and as we mujire Kristo jirem but na ne kuku om lifestyle bi nanye enti to better the first peki Yesu Kristo wawu asori a ene wote ase no picking up kwan yem picking up brabo prophet Ojewra God bless so yem picking Yesu Kristo akwai kwan ofa so bebo ne bra odo a oyi na de kire nipa kwan ofa so ni nipa nante ye said we see live in a life odo setie ahohoyem abutremu ahobrasiem na se ye woni saa ne ye ne saa ebema ya ye den ebema ya so awurade ani na yenso opia ye nyane nchako na asase so kura no eboy wo kwan bibire so eboy wo kwan bibire so no obi a wasi so wa brabom prophet Ojewra obi a wasi so wa brabom pa wa start life afen wetima ye kakra wanya ye kan say singing room bi adan ya wo han kure 2005 adan ya wo han yo 2005 e kitchen bi if you run in the kitchen when you find your kitchen and what they are high and a jawishim kukru and I shim kukru was started life with a pa a ye so no dear no a chance or that bonting na ubia a fee washa abrabase now would do who to two be if you run the men ye jahomano what had dano ya kekawadwe kire no mahunye hu scan what ya had dan wonti mehye mre mahunye hu nyeja ho saa bra sa wan hwe yie na wabusuo munye te se de me de enye yie a efie wura tu a wonya ba bi mfawo oso dwe te last ya na de akwa hai sa me pacho store room no na wo do ho akoto obi yes prophet Ojewra nyezo na do ho akoto obi na edu anwere na akoto aduane adi a anase awia na sa nopa na okoto aduane adi na o hye obi aduane a woto na aso de akwakoto bi ekomekum ekombe dew kase kania na yesu adwuma sa wo wadwene se na me bra ma me 5 cedis a day etina me bra chance na me di su adwuma electronics was me two nipa 4 from my house ai ubetu on because bebre no anye serious and ya dia won tututu niema bisa dia won tututu niema bisa me se me besu adwuma kumase na me bra na nete de bia no man 5 Ghana cedis nti anopa no me to koko ene masa ni sugar ni nyina manisi ye kan say ayi we 2 cedis ana say 5 cedis 2 cedis na ka 3 cedis me to koko ni masa ni bibia si 2 cedis disi 2 cedis ni wie se kinkire ya na maye brebre na manom
na come 3 Ghana set 3 series yes na come 3 series sa 3 series no ene na me de twen wia time so da so na msua adwuma de chem so na msua adwuma let wo mo repeat tv no ayone tv ne you can say extension board ne saa ne ma no madwuma ene say ya papa na ma yawi nti ayon me yusu a me de to me niema me to ayon no ansa na me be ware ayon na nya ayon me yusu be se ene kura me chekia ayon na me yusu sisi a no enya izo e be se be 12 years ni eza chepa 12 years ayon me de to niemo ayon me yusu ni fie 12 years me toy ansa na me be ware de me toy no me yusu ya eno na me ware ye no ma twe no ayo na di 12 years enso so nyewe isia me nsesa hwebie mfiri ho dem ka so dia se so obu ho a wo mo odo mo akọbọ wo mu nti ade bi kura ntimi nkura ne nche we careless odo no akọbọ premafo enti aduane asema na me kan me to koko ne masa wo se koko ne no ko se no masa eya ade a mepe me to koko a masa ho a me to masa me pe ko se ti me to ne sa na me yi a tamo daso Dr. Tamo daso enti metwan ya ebotu a tu se kom de me pa but me wesoa koko zusesi anu adwonso ne ko enti metwan sa ebotu kinkai enu one se mash kinki na chele na makwa je ene pan no a butter efremu enti ebotu ni ken na se mnya kwaji se kinkire na menum se im enu na edam yam sa kopem bra ye bepo adwuma me bra beba fie ene de emitiri ye ada adwuma beba no ye beduru fie a aduane bi ye fra na hyemema fried rice Satam Estate Bokrum Estate be lie na ono so aduane na efo tieta di kwa ma be customer me do ho ohemani ma na ma chia praise him hallelujah sister abokos everade adom utobi an efo di zo nkrofo to achechere ne sa na me abesi manim adwumira no ma di ma ye hyere pe ma da ade achi anam sako kakra sa na yedi afam sa bedu level you hallelujah enti abrabo no se obo na honam fam no 1 to 2 niema yie na nipa bia me pa chew onu omonam ana se nipa bia omu ho no se 1 to 2 niema yie no am peke wo mu a Kristo hu suro ti omumu a hu betimi a kire Prophet Joe, God bless you for the gift. Thank you very much. I do appreciate. Who ba chiro. Enti owura Yesu Kristo enu asem otuyefo se yenhwe wono ensua no. Paul si yenhwe ni nsua no se de ohwe Kristo sua no. He say Paul si yenhwe ni nsua no. Me pa che yehia mu hwan na ohwe ni sua no. Nipa be na ohwe ni sua no. Nipa be. Ye agirifo a ye Kristofo yi. A ye Kristo madwuma yefo yi. Ye wo adwumayefo mpanimfo a o ma be ye Kristo adwuma agi din papa o de ye nka Paul nom ye nka Silas nom ye nka ye kan say Babru mo edikanfo no kra ye nhwa asase so ye won krofo bi o mu de o mu besi ho a o ma ye Kristo adwuma wo nukuru makodeda o magya good legacy e wa asase so be pa chetimi hwe bi sua o mo na yetimi hwe bi sua o mo obi akọ pick different life bi na akọ hwe kwan a wode na yere nam so pa wo Ghana ha kọ hwe kwan wode na yere nam so wo akwantuom okọ hwe kwan wode ne kunu nam so wo baabi a wote a awre ho adai me se mire bi ya pa asore na brantie bi frɛ me ni nkomo sa
ya ye bema me wo ba me fia me bema o me ma me yere chance kura bema de ye una ye fie wura una ye fie wura nti asese wutimi ekeka ho ma wo yere nsuro ye bema ma yere nsuro ma no se ona ye bema wo fia ya pon asori o na me hwe ne din nam se sha wo se wo so ye bema masa sa ma yere wo se ona ye family yi man chance kura hwe man wo se wo no wo na ye family the head masa me de me yere de me wo suro me kura o me hwe a wo suro kura afi ni ma ye din na metiwo na masiri mitrim me ya na me ba fie na me ya na me se betie na me se wifi betie ni pass me se no work on was sa na me se yan ene se me nya no fie ho ahwe ne da fom twetwetwetwetwetwe awurade mfa bone nche enne ono a oka sansem de kire me ye enne na wade na agu one ne yire jai. Why? Because wan hwehwa asundwie amanifie awade na agu a chese se waye basa na kwa hwe oba na odi na chie ene sede na oba na sitie pa aware na gu a nam se yes edisi egu if say wo mini wo hia wo ka kire me se me nya mo se be ma chese me mo oba na hunu se me na me ye family ayi a chese me popo mani je ne nka wo ka ba ko mienu na ka didem wa na ka bisisi na sum na ka me tonie magu abonten na ka ehunahuna bi o na adwene san komo we bi ene sa na monto we bi obu ho no mo a o life yi so obi di adwen bi ato na koma so na adwenim ya wodi di ne yiri wo fie wodi di wo ba bi one ne tie ho wodi di ne kuna one ne tifie wodi di na kura bi one ne ye adwuma wodi di obi a one ne te adwumam anase wodi di obi a one ne ya sore anya subampa nya na montu papa me se hwan ena anmere yi me ne wahia no hwan na hwe ne sua no who is our role model hwan ye hwe ne sua no nipa na ye hwe ne sua no so at the end of the day ebe wie yesai eteme evangelism to no Yesu Kristo na me hwe ne sua no na empo enu achi se mehwe wo bia sua no a edimani to fom na ma peke me pekiri nyina me peke kakra the good side of someone na ma peke enye de dem beko wiase enye de sikani brebe ma brabum enye de be ma be ye stubborn enye de be ma be ya hantai no me ready babro hunu se tronsem se etwa se ye de ahombrase nante wa asase we so eto da nipa bi timi me hia na waye monso aso waye monwon bi keka ho ye hye ase we too slow ase you are too calm dodo ade babro mu no David fo no sa na ase David no me hwe mo amoye too ayi dodo na me se masa this is my life nya de obeka no na ebe se madwena ma be ye hey say na kina bi no this is my life. I was born to be a humble person. Simple. Why na wo hwe ne sua no se wan hwe yi a obi de nkomo bi a enye be se wadwen wakoma na ba be dane ayi nipa fufuru bi ya wonya recognition bi a ewo Kristo eti owura Yesu Kristo asam na mosomafo Paul so tu for 1 Corinthians chapter 11 verse number 1 o kasafa role model ho asem yen hwe ne nsua no se de o hwe Yesu Kristo esua no ene nipa bebrebe hwe wiase esua wiase se de wiase na ekono saa na ebirum enamu ene Kristofo bebrebe apeke the lifestyle of world or this world, the fleshy world. If we are say braba enye eno na ne dodo no apeke ya omunemu
de wiase pen eno munam and then I show video bi on TikTok ya my wife cry na dey send me sisi na me kokore agirifo mienu mo ware aso dem homeda ade awiasefo ye no wiase na ya ebinuma kosua na omudi abewura kristo homeda na asori fie ho no homeda asori fie ho minim asori kro minim jiri kokofo kro omo hye white homeda asori koso wedding wedding no moye you make kiss of the bride finano mienhwe said ya na kwasiada anase obi ye wedding akwasiada omo ye na finano mienhwe na homeda empanimfo tete ho asori koso na bema yetimi aso ne yiriti koso akwaye no ade fine ne yiriti na asori dem ho okisi oba in the presence of the Lord, in the presence of asori no eni dwumedi ye kwaso ne ho ana omu play romance ho no mu play romance suatra ngos nei eno na woso eno ene woso wanya inipa beka se uye kolo wanya inipa beka se ye kan say wonente nanso de bia evangelist me kan se owura Yesu Kristo no a ya na ye boni din a wo ho saa no obeba o he shall return in no time. Our Lord Jesus Christ shall return in no time. Enti de wu sua no no kebetumi a sua Yesu Kristo wabeja ye good legacy e de ato hwana kwaso. Pastor, may God richly bless you. Ye fa Yesu Kristo akwaso na ye nante sede na sempa ne kire beboa ye wiamfo hwe obi anenenam wiamfo tese hwe obi anenenam obi a wo nim ni bi wachinyi bi kofa namfo bi ahwe boys bi ne di o maye omutire woni abrabo bi omobo hwe hwesua bi a abrabo bi a wo mu ama wama wonua ketwa epeke hwe abrabo bi a wo mu amepache wama wo ba epeke edi so daachi enti beboa daachi ebeboa enti osomafo Paul enam Kristo asem so tuefo se onipa bia yene ne behia ewa abrabo mu no esese ye extra careful na yenhwe Yesu Kristo mom ensua no sense sempo ye behia nipa bia yensua ade papa mfiri ni panche polisi ni ayafo adwuma foforo oba polisi adwuma mu a wo de bribe gye na esi wani so ko gina kwantempon so a na wo charge na wo giska wo kokoam o wusua bia wusua ye de wagura mu ya bopo bia to wadwenem ana ba adwuma mu a kwan we ne ye fa so a wo fa so a obenya sika oba adwuma we mu a anamo we anamo we na sese wutuo shortcut na watimi anya wo hontem emu a teacher fo binim emu a nurse fo binim hwan na wo hwe no sua no na sua no daachi ebewie wo sei obitimi ko obi asafum na wakosua de papa bi na ode akoye na asafo yi obi so timi ko obi asafum na wakosua de boni bi e de buni pafa so na ode akọ na asafum na wama nom ya ka wone na asafo kosua de enye na wode aba ne fie na nom ya betena ne fie wakosua de enye na wode aba na brabom na nom ya besoan ntititi brem no wo mo sua enipa bi abraba na enye nyina no ensi wo mu yie amen ensi wo mu yie dwumadi ade bia e wo life so amidie enipa bi timi me kasa back door na se de wo si ye ne de ene bede no watimi aye ene mo aye na masa are won to data
Arenye sika na wodi ye adwuma no. Ana wan oh masa fa kwan bi so. Fa ne megu akwam. Am hey. Nya botru. Munya botre. Na de wasoma me no, wona nim kwan a obefa so adwuma ne ye beye. Nti wona obefa kwan bi so akoye oniema bi a ede mfa so ebe bru butomu a ewa wasem. Emesem adwene. Emesem akoma. De wurade a wode ma hyase no. Ono ade me beko. Amen. Enti se yanhwe na onipa bia ye ne be hia yesua no anase nkoma a ye bedie no se yanya careful a obonefo no ade ne hu bagim ama no mon papa bi wo ho no mesese ye fa so a ye bedane ede bebere adane. Hallelujah. Enti so kind Genesis chapter 34 verse number 1 on say ababa obi a ne friend Dinah. Ababa obi ne friend Dinah. Why you virgin? On kansu da. Ana we na dwen say obomo modena akọ kura ne papa mo aba betan so wasi fie. Wato asase afiri kurum wosi kani nchai asi ne fie wo ho a eye sikim asase wakotena ho no. Ababa ne ye na dwen say okwa kosua the lifestyle of kurum hofo ma obi a wo ye virgin fo atade na hye ne sini nase na watimi apie nani ankane fie na watimi ede ne ho akọbọ kurum hofo ma na wakọpeke wo mabrabo afedana ana ne suba ansesen afade a ode ye no ho afedi adane opia o mafie ntem enante asesa ni nyina so a eye Kristo mu nyina so papa ne maame ne papa ene onuanom de tete no one onuanom te no afedi dan na akoma soro eni ba no so no na sikani ne babe ma ye fre ne sikim no wache no no awripo no no asa gain life asa ne life eti asetan ya tie eni abraba a ye bui no se wanya ni papa nsua no se wanya ni papa mfa ho amono wanya ni papa na ne na nante a sua bi na brabo bi obepeke na ebe bre wa brabase ebe se wunyina so ebe se wunhira ebe te wo ni Kristo ntama sundua apam no mu. Who is your role model? Why ena me dofo ena na dwi me no wahia me pacho hwe no esua no so nipa kro no wo gine Kristo aginem onam Kristo anamo so awurade ni mu no na brabo te sei na brabo no wo Kristo na enam Kristo apede so ana se odi wiase achi ema wura mfie we say tronsem na ka kire yen say awaresefo munim se wiase adamfofa eye wotan a wode tan Nyankopon wana it is obi fa wiase adamfo a ogina so Nyankopon tamfo so obi kofa wiase adamfo a so obi fa obi adamfo wutie na sem obi fa wiase adamfo a wone ne kona krana it onipa biada obefa wiase adamfo na che se de wiase yo no eye de enye papa no woso be yobi ukoye bi se kinkrei wabe the enemy of God, enemy of Christ. Nti Kristo mama eni adoforum enanwumre yi mepamo chew adamfo a wofa pede ogina Kristo aginem obi a wo pekene no hunu se nipa koro no Kristo honhom wo ne nkyai na oyi eniama pa ene subampa di na etimi aboa wo ti nkomo na kene ye papa na nya sabakani anasa sofo bia na beka asase mu ye de akire wo ti nkomo ni ye
na abrabɔ no yɛ mɔma nipa bi o uboma wankasa wo kristosom yɛnsom ma wo bi maame osoma wankasa wo enkwagye yɛmpɛ ma wo bi opɛ ɛde ma wankasa wo ti ɛnɛ mepaakyɛ ho brasiem osomafo Paul tuyefo ɛwɔ 1 Corinthians chapter 11 verse number 1 say yɛnhwɛ wɔno Paul nsua no sɛ do hwɛ Kristo sua no ɔhwɛ Kristo sua no nti na ɔsɛ yɛnhwɛ no nsua no ɔno na kɔpi firi Kristo hɔ nti yɛso yɛnkɔpi mfiri ni hɔ but wɔyɛ nipa nti me deɛ mɛka sɛ yɛnkɔpi mfiri the origin yɛnkɔpi mfiri the origin which is Christ. Hallelujah. And 1 Peter chapter 2 verse number 21 so kasebi. Me pon sisi a me brano aye bre. 1 Peter chapter 2 verse number 21. 1 Peter chapter 2 verse number 21. Yanhwe asem ketua bi. Wasi Yesu Kristo enhwe so. Hallelujah. On say what was it Yesu Kristo enhwe so. Enhwe so a Yesu Kristo wo mai ene nea yenso so esese yehwe ne yeyo. Was say 1 Peter chapter 2 verse number 21. Na yen na wo bodin efremo. This is the reason why we were called. We enti ena obodin ede frem no mienu ema ye be ye Kristo for si wenti o so because say wenti na me frɛ wo a na je say there is something special, there is a purpose. The reason why I called you is to discuss something special with you. That just say adekoro no o ma wahunu ne enti a ofrɛ wo de enti a ode ade we share won sa. It's talking about something specific here. Was ye enti ena wo bo din frɛ mo efri sɛ Kristo nso hunu amane ema mo egya mo nhwɛso sɛ muni nanamon achi. First Peter chapter 2 verse number 21. I am reading from the book of 1 Peter chapter 2 verse number 21. Wasi Yesu nhwɛso. Wan kan nipa nhwɛso. It didn't make messages say if you want to learn something from someone or if you want to have someone as your role model, choose Christ. Choose Christ instead of over mankind. And I say nipa deseni. Yen choose Kristo. Paul choose Yesu. And yen so betuma choose Christ. Amen. Wasi Yesu nhwɛsoɔ. Yesu nhwɛsoɔ. Example of Christ. Yenti ena wo bo din frɛ mo. This is the reason why you were called. Wenti no bo din frɛ mo. Efri sɛ Yesu wasi efri sɛ Kristo enso ehunu amane. Ema mo eja mo nhwɛsoɔ sɛ muni nanamon achi. The steps of Christ. We should follow. We must follow the steps of Christ. Wase wajaya nhwɛsoɔ sɛ yeni nanamon achi. Yensua no. Na be confirm 1 Corinthians 11:1. Yensua no. Yeni nanamon achi. The life of Christ we should follow. And we be so take Kristo fie and we follow wiase, the life of the world. So nimie no ebobra wo ebobra hwan ena medofo yehia yi u follow no hwan na follow no ko social media obo on ma wo mo follow mu nyina post ahodo mi say ma sha ase kura e follow nipa bebre. Oh yes, my chance here on follow nipa bebre. Because me to me man me follow. What follow me? Na me man me follow. Na me so me TikTok. Na FYP. Na ta de boni bi na shell
na wo ye bia ne wo gina bia wo di gina TikTok ho ne nye. I will unfollow you. Me start ya kurache. Ma unfollow nipa bebre. Because you nipa bebre on ma. Kristo honhom nti omu adwen sakra ba kokoro mu ni bi. Adwen sakra ba kokoro ase omu ni bi. Enti me yaba sa me hu epiem wifi pia na mu se oya my friend wo Facebook TikTok on ma. E wan se makọ on 10 ma ko unfollow. Amen. Enti se wo sua wo bia pe obi a ogina Kristo mu. Obi obema adwen papa wo Kristo fie. Obema obi obeboa wo ama ni Kristo anante akodura wiye pa. Hwe obi gidi a wonya ye woni sohwem. Ne sua ne fetu hofo. Yewo enema bebre on ma ye peke efra foforo ho ma eboa eye. But the most important in say ye behwe Christ Jesus. Oka Hebrew chapter 12 verse number I think say 1 ho ba oka ho asem. Yenhwe gidi mu dikan a one ne wiefo Yesu Kristo no. Yenhwe no. Yenhwe gidi mu dikanfo ene ne wiefo Yesu Kristo yenhwe no. Eti bra ya ba Kristo mai. Tron sam na Peter ngoma no so dedika no so kire yen se wenti no bo din frɛ yen. Efri se Yesu Kristo enso ehuna mane ana wagya yen hwɛso se yeni nanamo achi. Ɔne na wanya bɔne da wo. Nanso wahunu na da ɛwɔ nanum. Ɔno na wanya bɔne da. Nanso wahunu na da wɔ de bem ɛwɔ nanum. Yesu anya bɔne da. Nanso wahunu na da wɔ nanum. Deɛ wone ne nam no. Ne nkɔmɔ te sɛ. Deɛ wusua no no ne nkɔmɔ te sɛ. Ei, deɛ wunsi ne fam no ne nkɔmɔ te sɛ. Ne nokore ka te sɛ. Na honfama wo Kristo fam te sɛ. Oyo obi obu ade, obu afoforo. Sɛn no ne afoforo relate. Enkomo be no wodi, adwom be no woti. Ne Kristo sum nyina so te sɛ. Na fade te sɛ. Ni subai te sɛ. Ne neyeye te sɛ. These are the few characters and some points be a or transia no bisa say nipa na misua all these basic things or sign and in us what here never compare never to Yesu sin to we nipa fam and until I mean to say it sounds sin to we nipa fam untino a bet to me a yanhwe Yesu Kristo na yensua no ono na wanya boneda wahu atro ne nada bia woni mu wanya boni da wo ye hu nada ne atro bia wo Christ mu wo ye na dwuma pepepepe ewie na dwuma said yes say it 1 Corinthians chapter 15 verse number 33 say mama won na adam ne nkomo boni ese wo brapa mama won na adam don't be deceived mama won na adam na nkomo boni ese obra papa onipa da sene wodi asi wani so eri se ya nhwe yie na se ye de ho ko bata obi ye ya adwen se ye peki obi a se nipa no a ye peki ne se wonyina Kristo agina mu a enkomo bi afutuo bi ne ye bi kasa bi anamontuo bi ebetimi apie ama benya yen so ya brabo so nsunsuan so firi se nipa no de na ye remodel nti ho spirit ba betremu ti benya impact wo ye so. Nti womo a omone enipa binomu a omugina Kristo agina mutua na mo no awurade de woma na mo sisi yi womo mo fa wiase adamfo a womo nante ewiase abrabo boni mu no womo so ma brabo ensi omu yi nti na anadwe mento ma asem no so bi hwan ana wo hwe ne sua no who is your role model de wo sua no no wode wo kwankwagyem wode wonam Kristo kwa so wo boa ma wase atimo Kristo anaso wode wo kɔ wiase oboa mo adimadi no kore anaso wode nkontompon hum na ehye omu oboa ama me paachew watimi apare wo ho achi afri wiase mu keka bone ho
anaasɛ nipa no a wɔne ne nam deɛ wosua deɛ otie ne nafutuo deɛ wotie ne nsɛm deɛ wotie ne dwom mepaakyɛw bebree na brabɔ a ɔwɔ mu no so honam fam abrabɔ mpo a yɛbɔ yi ɛyɛ adeɛ a ɛde animuonyam bi nhyira bi nkosuo bi abrabɔ mu mpagya bi ɛbrɛ wana mɔmiɛ ni na ho na nkɔmmɔbɔne sɛ wɔ brapa deɛ ɔne ne bɛdi n'akyi a ɔne ne bɛnante no obɛtumi asɛ wo chance nipa a ɔrehwɛ ne sua no wonim tumi edi n'akyi wonim honhom edi n'akyi wonim deɛ tini mu na ne baabi a wɔfiri ɛne baabi a wɔkorɔ ɛne deɛ wasoma no Yesu Kristo asɛm nie deɛ ɔwɔ aso no ɔntie deɛ honhom kronkron ɛka ɛde kyerɛ asafo no who is our role model hwan ɛna yɛhwɛ no a yɛsua no na daakye nipa no a yɛsua no yɛn ɛbɛwie ɛsɛi Erade nhyira no wanya wadɔyɛ light God richly bless you mama wo nhyira bebree fine girl God richly bless you too ɔsɛi kwaku Mr. Ɔsɛi God richly bless you aha ɛna salvation awa ɛnɛ dwumadie no mede si maka kyerɛ sɛ nansan deɛ ɛnkyɛ na kyerɛ sɛ mede asi na mekɔ m'anim mu a na bibia nso atimi ayɛ kama who is your role model ɛnɛ nkɔmɔ a me ne ɛba bɛdi yɛ ni 1 Corinthians chapter 11 verse number 1 ɛho nkɔmɔ ɛna ɛdi yɛ 1 Peter chapter 2 verse number 21 ɛna afei yɛkan Dina ɛnso so ho asɛm kakra wɔde no kɔbɔ nipa bi ne kɔ wiase ne ba ho so no na ewiasefoɔ ma ɔkɔ peke wɔn life wɔ no wɔn nanteɛ na abrante bi akye na awurepu no asɛ na brabɔ wei yɛka sɛ esua ho ade a ɛnɛ nka yɛ mpɔn dɛ 1 Corinthians chapter 15 verse number 33 wɔse ne saa ne nti monhwɛ yie na obi amfa nsɛm hunu anaadam na nkɔmmɔbɔne ɛsɛe ɔbra papa ewiase adamfoɔ obi fa bi a ogyira sɛ onyankopɔn ntamfo sɛ woanyɛ careful na akɔfa wiase adamfo a wobɛtie wiase nkɔmmɔ wobɛtie wiase asɛm wode wo ho bɛfra abrabɔ a ewiasefoɔ bom na bɛyɛ onyankopɔn ntamfo hwan ɛna wohwɛ no wosua no a wode ɛbɔ obra ɛnɛ anwummerɛ yi ɛyɛ salvation hour adwumadie nkɔmmɔ a dɔnhwere baako ɛne aduanan enum yɛde agyina ɛyɛ life so atu ɛho fo yi menim sɛ Kristo bɛboa yɛn na ɔma yɛn anida hɔ na afei wɔde n'asɛm no so atenetene na sɛ yɛtu anamɔ bi yɛne nkurɔfoɔ bi nam yɛne namfoɔ bi nam yɛne nipa bi nam na yɛni ma yɛ ho so a menim sɛ ɛnɛ asɛm yi ɛbɛyɛ kaakaafoɔ atena yɛ adwene ne akomam na aboa yɛn amiyɛtumi choose the right person to make as a friend anaasɛ ne korakorakora no yɛbɛtumi atwa ne nyinaa gu na yɛba Yesu Kristo nkyɛn ne yɛde awurade ayɛ yɛadeɛ nyinaa. God richly bless you. Mama, virgin girl, or say God richly bless you, pa. Amen. Eradisha, mama, fine girl, or say God bless you, papa. Amen. Eradisha. Mama, call line so na fe yamu bosu te na yemfa emra na wie no nkona ba pa won sima aduanan son na yemfa enedwumedie ne nyina enko na wie ye na yemfa de aka nhye frejim Kristo ya doma wo china Ghana time 8 pm ni aset me aba na yebeto aso mama call me nua nana yaw honom se metene nkanko ade a yetimi akone nkyɛn na yedi enkomo na bibia nso etimi aye kama minua nana yaw Kristo aso ndwen